Yotrobunso otonso boawia odeto bribia na se na nwino osoro ne asase yefo no ehyanka ne din da amen eye onyame pe ene na dunu ne mobro hu ena ode gana bebia asase papa sei so asase a aha na kwasi broni britain broni bebo obra ede ko ne kronko ye ne kro yie akadie bia ye de bobra ye bi o man yi mu eso adwaman kro no na ada obi nyinse ko yitugu obi ni obi koda ehye robenti asase yisu etemfre osoro ne asase wura adofo uma yensese mfiri sa bone no aye die no ho na ema asase yisu enu ti so nto woni brem enema ye hwe nyina yensanka nka ba ne senanka omati asemati se Ghana nka ye ko bogosia wo baabi ne dia bedidi minu mienu bone nti yemfa hye o mampani bia yemfa hye de obetwam yemi asesa ya brabo na onyankopon hu ye mobo yemmompa ye na odumfo no nsane mfiri soro no mehwe ye na so nsane amade a omai yintimi fa yentuma pemfira omu ye mobo na dunti amen amen wazamaria wamaya wazamaria wamaya wamadi jaino Pamagone mejo wa maya